mamu nyina akɔ aba awia ye hia ha anya bɔde bi enum hia ebe bosome ne kakra de sabre ne tumanim medi a yedie na nhyehyɛ ya ye a yɛde kai otumfoɔ mfie aduonu num abedi wɔ sikadwa so na mede nhyehyɛ tumanim no bakɔ America ho sɛ ebe sɛ yɛnkwala nso enyi ɔmo mfiri mu ebe yɛ kyerɛ bi ama ɔmo nso anya kwan ama ɔdoma kyɛdeɛ a abɔfra talent a nyame de bɔ wɔn ɛde ma wɔn no ɔmo tumi adanadi ɛne sɛ na masɛm a aba friend STEM science technology engineering and mathematics ɔmo so yɛn sua aka ɔmo esua ho ofie ho no ɔmo no bɛyɛ adwuma ama ɛhwɛ ɛho sɛ ɛnɛ sɛbe dakyɛ ni hɔ a nkɔla no nso ba ɔmo tumi ahwɛ akyi ama yɛn na ohwɛ a asante tete nyinaa na ya na sɛbe lori ma yɛn ya adeɛ na yɛsi akonwa yɛsi nkukuo edua bɔde a enim sɛ de esi etwa no enim sɛ de esi ɛyɛfo bibia abɔfra na proper technology ana nkɔla no edie papachi nkɔfo ne ɛho sɛ deɛ sɛbe edua bɔde krafa na school a wɔn akɔrɔ nso na mboa ma etumi bia wɔn adwene ama bibia yie nze di mfie aduonu num a na nyɛ ahotɛ sɛ dem kan no kwa na yɛ bɛboa yɛn kwala yɛde ɛne regional director of education Dr. Mankra ne manfo ahyia ayɛ ntotoyɛ pii ama ehu sɛ the basic schools wɔ asante nyinaa ɛbɛ sɛ wɔn nyinaa bɛyɛ akansie a ɛbɛkyerɛ wɔn nyansa a wɔn wɔ ɛwɔ sɛbe ɔdoma bɔdeɛ ho nyansa bɔdeɛ ho na nema a wɔn nso bɛtumi de adwene ɛne nyansa ne esua ho adeɛ aba abɛto anim no wɔn ayɛ na ewia a deɛ obedi kan no yɛpɛ akyɛdeɛ bi ama no na wei no nso anyɛ sɛ dakoro pɛ na yɛyɛ ɛpɛ sɛ afe biara no ɛhyɛ ase deɛ yɛyɛ ɛda biara ama yie atoa yie nti ɛnɛ da yi wɔ ha mene director of education regional director ɔne ne mpanimfoɔ a wɔn wɔ hɔ a wɔn nyinaa abɛhyia ha ɛde ɛreto dwa sɛ Otumfuo Stem Festival ɛnɛ yɛpa ho ntoma na yɛpa ho ntoma yi yɛbɛyɛ akansie no ɛwɔ GSS biara bɛyɛ bi amsa santemem ha deɛ kuro kɛseɛ bi ne hɔ a GSS ɛni so wɔn nso ɛyɛ a nkɔla no a wɔn SS no nso wɔn nso bɛyɛ wɔn deɛ na nyame ɛdi akyi a nyame boa a September ɛdi de daluda baako a ɛyɛ home finance no ɛwɔ Otumfuo Jubilee Hall ne nansa adwada yi a yɛbiɛ no mo biara de ne nneɛma a ɔyɛɛyɛ ɛde aba mo kaa ne nsa nkyɛn biara na fie kobifoɔ wɔn yɛ aeroplane saa abira ne bi kɔ a na saa time na wɔn tumi ayɛ aeroplane mama ɛtumi de akɔ nkran ama akyerɛ sɛ nyɛ sɛ ɔyɛ bibi a didi agorɔ kɛkɛ de mo ade a ɛho ɛti bɛba mfa so nti ɛnɛ meda nya director sɛ nkɔla ɔne ne nkɔla ne ne mpanimfoɔ wɔn aboa yɛn kama na ɛde saa dwumadie aba ɛto dwa na ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ nansa adeɛ ɛbɛyɛ adeɛ a ɛbɛtena ho da biara nti sɛ nananom ɔdɔnama ɔba bi ɛwɔ school na ɔsrɛ kwan sɛ Otumfuo STEM education wɔn yɛ biribi na ebi a pɔn amantam a na ɔte ase ama no sɛ ɛnyɛ ne bo apayɛ na mmom ɔde ɛboa sua ho sɛ nso na kyerɛ sɛ deɛ wɔn sua no dan mu no anaa mbɔfo bɛ sɛ classroom no yɛde kakra asɔ so ama wɔn a wɔn bɛtumi de abɔ ɛho bra daakye ebi wɔ hɔ a sɛbesɛbe ɔntumi nyɛ bɔfo tenten na ɔbɛka nso ɔtumi de nsa ayɛ adeɛ na hɔ na sɛbe ne dum akyɛdeɛ ɛwɔ a ɛsɛ ɛboa ma ne nyinaa tumi ɛyɛ nti enim sɛ saa deɛ ɛyɛ daakye bibi kɛseɛ bɛfiri mu aba ne firi saa STEM innovative adeɛ a yɛyɛ festival yɛhyɛ ase nti yɛsrɛ nyame nananom nsamanfoɔ sɛ wɔn hwɛ
ɔmmoa sɛ dwumadi a ɛbɛdi nyinaa fa STEM festival ho no ɔbɛyie ama yie atɔ yie. The Bunyas.